akonya kese na oba Yesu matena so yi akonya obi antumi mfiri so oba Yesu enkwa na timtena so akonya yi so kwode TV ebra so say me ne opene kese bi betwetwe nkomo afa sunsun mu nsem ho kwode TV na yesu sunsun mu nsem ma edi to na mo se de bia me kana wontumi ntina wiase enimo no drink na won na won sorry say unum wiase da bi obahu wiase o say ho physical things na ho so niema ho no emu aye ka ho asam bebre ya nyinni ebu sa opani no say eyampa say ho nsam no no kra na opani mu akwa ba ebe ko de TV so many aba Mr. Bodin church ahefo aje frame osomafo gansabara wontimi mbo gansabara na no afra black pepper yeah mokotuntu yes ubogu anu ma obeyi agu aja Mr. Bo sunsun ene na mafo sunsun nyema sunsun ankasa ewo sunsun na etise na sunsun na ewo ho ya no kre ense die wonim na obeka se sunsun bibisa ni ho memi ye nodina se okoye northern part na eye efre ne se wa ayi tamari ni bokuno mu sade ho no ebra na ye nananom etiase no na ye wo bibia ye frɛ wo mo makpare me ye wala ni makpare no ye that time no na ye no ye mfa ne se at that time na ye woduane di nti saa zabrama fo na ye frɛ wo mo saa omo wadie bi a omo chiwa no wabo omo atiko no maku no omo age woduane akọ what you say so nti at that time no omo ma ye bre ye saa ansa na ya survival ya begnya ye ho to ombe ba be ku no ma jiwa na agi oba eye fe no ma che ne de aka ho na omo de wo mko nti ye no omo a prepare sa ansa na ye timu omo a aganye nye fa ho die na su ye dia betina ho aja ye be ye yen a ye nordiness ti sunsun wo ho pa sunsun no etisen sunsun no ka ne tete no meme nana ebre twa mu me nana ye nipa bia na oye obi a wabin pa mo said at that time duane ni ho se ofie duane wo ho a that means na wo no oye odefo entino at that time me nana no oye nipa bia obetimi akofa otimi fa nipa miensa ka no ho obe ma we yakodasi na we nso akodasi na we yakodasi wono wo fie na wada no ho jata okwa odimirika kwa na wakohura trawe na wada no jata na odinachi nti obe e wo munyina saa na wo mu akọ omo kọkire mu a na omo di abafie omo ya dufie na omo ada nipa na omo akọ ye mwa ni na omo di abafie nti na dua no die na ebi ofie ma omo nti sunsun die obi ka che o se sunsun ni ho na nipa koro ni dada aya pempen ye ka sunsun ma ye fi say wada a ti say baabi a sunsun de baabi e ho ye sum anasa wada o te say enikan so e na oda ne data no na okope nam no eba enye nikan so eye sunsun ende ye se dan jata obetimi ada ne jata mitimi na ne jata nti ye wo kwan a ye fa so e process sa no ma na ebam what you say eje mesra wo sunsun no ye timi ka se ni wiase enikan wiase na sunsun wiase yeah na sunsun wiase no so no enyema adan wo ho niema wo ho te se de wawura bi mu da na wawura mu so e ho te se on sunsun no on se ende ebi mutimi ka se sikadro ni wiase ebi mutimi ka se sikadro ni wiase sikadro ho unni eho kwan a obeka se sikadro ni ho on se first no ye wo ahwehwe mamubam wo ahwehwe no kwan be fa so wo ahwehwe no mamoja bam no ukofi a eye den na wabusiani be firi mu wabusiani nso firi mu a nya de a obetini su utini su pe waduma na ukoye ya wabra ye ni nyina asai what you say ntina ma saa no ma no edaso wo ho but obi mu se wan kohia nipa na be ye saa de na ma wa obeka se ebi ni ho saa what you say wan kohia saa nipa na be kirekire mu ana se saa nipa na be ye saa no ma na ma wo na obeka se ebi ni ho but ebia wan hia ntia na wo hia
ɛna wobɛhu sɛ ebi wɔ hɔ saa ne teɛ da yɛn sɔle a yɛkɔ so da adiifoɔ no wo ha wo yɛ asɔre ɔse ni wura honhom wiase nipa ne gyina hɔ kasa alright yehu no oyɛ bibia enso ɔse wo wura honhom wiase ɛhɔ no wiase hɔ na wo wura no wo de kra ne na ewura na nipadua no wɔ hɔ anasa wo de kra ne nipadua ne nyina na ɛkɔ meme na meme yesus nipa no na mmom na me de wo wura mu na ma hwɛ wo sɛbrɛ na ma sɛ omoye obi bua wo saa kwan no so na sɛ enye yi a me mmom be wura mu me de wo be wura mu na ma fi na ɛwɔ ho nyina no na ma hura firi hɔ na ma bua wo sɛ ne be ya wo so wo be di yie sɛ what sunsum na sɛ so because me no ma fa wan wura sunsum na nyi saa fi na mfiri wo ho a wo yɛ ho hwi a enye yie sɛ sunsum no efi timi bebata o yes na watade ehyew yi eya sɛ utimi si ana adenti na wunsi na wo hye nipa te sɛ atade ese ya wo bɔbrɛ no kɔ wani mu a wo sɛ o si wo ankasa wo ho wo be bɔbrɛ na wonya sika na duru ba bi a be wo sɛ sika sɛm no kɔfom nti kɔfom a die na wo sɛ wo ya wo sɛ wo ba yɛn yɛ hɔ ne yɛ hwɛ die ma ya sika no first no senia na eba no emma sabi ma na yɛ hwɛ na ya pe ho kwan na ya ma o senia be ya wo sika sɛm be kɔ wani mu ti kwan ba so na mo fa so ehuru bi kra kwan ya ye fa so o ma ni dare ana se ya no korɛ oba ma so ya bibi saa no enye me na mbetena ha ka kire wo sɛ medi wei na be ya na sɛ bibi medi wei na be ye sunsum asɛm nti ya wo sɛ oba me nkyɛn na ma ye saa de na ma me ye ma wo na sɛ wokɔ na sɛ esi uyi a ka kire onu ya sɛ ade no sɛ na tie nti wo so kɔ ala ma so mo ya no ma sawa ndi kire mu yi na me yi no ma obi kra ho ye ya me ya me te me kra ho ye ai ma ba me ba ye no me ba mo wa me kra ma ya my best so dare na ba ma me dare ana sɛ nyema bi na abatoto na wo de akoro me kra na ma sɛ obi ane ne kra me boa obi die mmoa na wase ye de horo kra ma obi so die ye tradi hausa for si tradi ye friend laughing ta ka ho ene so ka ho ndua hini ka ho ndua aban ka ho saa no ma ne mom ne ye hwem dua bia ye kan dua bia ne kwan ye wo fa so a odi kɔ ekotu dua no hini ahaban bia wo kwan a wo be fa so a wo beti because ahaban bi wo wan fa sika nkoto ase a wo tie a enye yie obi wo wuro ho adaja bibia nhyew ansa na obekɔ akotu ne hini na odi abɛyɛ nipa na adwuma ama no enti no sunsum no de yɛn momu na yɛ wo sunsun dwuma no yɛn ne nim kwan a yɛ fa so a yɛ horo nipa no ekra sɛ ne abɛyɛ a wo susu obedi yie mala me nu kwan fa so horo kra oda sani di bedi yie die tv so na wa ba beto mu a wo hwe woni me nso na sha ase a me ma moni atena se wate koso ana hwe na e bedro nsem no wasuko oba yesu matena se de so mu ni bisa na mebisa ama mo anso makoma to mo yem mala e ba ne honhom a mo a mo ye honhom adwuma no wo a honhom bi wo honhom a mo no mo nante ye adwuma no ana mo anko na mo ye anokra yɛn yɛyɛ adwuma wɔ nsuo yɛyɛ adwuma wɔ amusie ti yɛyɛ adwuma wɔ saa sunsum adwuma no sɛ wokura wonyɛ wo a on sɛ ɛni nti na nipa engi nipa nti because obi wɔ nim adwuma no mu nso wɔn so sɔre a wɔse wɔyɛ saa adwuma no kwan a membe fa so wɔyɛ adwuma no wɔn mu ntimi nyɛ ne saa nti no wɔn ma me nkyɛn na sɛ wokɔ nipa no hɔ a wobɛka sɛ nipa no boa yɛn yɛkɔ nsu kɛsia no ne yɛfrɛ spirit na yɛne na akasa yɛdi ndua yɛdi wɔn yɛwɔ normal bi certainties bi wɔ hɔ a wo no wɔanyɛ na sɛ wo se wo frɛ spirit a wontimi nti nsuo na wokɔkɔ frɛ spirit bosom no ya bosom na wode yɛ adwuma ɛyɛ bosom na mde yɛ adwuma because me frɛ spirit me unse spirit no memfa no sɛ ɛnoa ne bosom ana meboa ɛnoa ne bosom nti no kwan a wobɛfa so a wobɛyɛ nipa na adwuma ma no
na ne ho atono no eno mom na wase wo ye ena nyame nso ntia saa kwan ne se menye saa ma nipa ho ntono because nipa bia pe ahonto ena nyame nso na boye nyina nti ye wo obia ne bosom a wuyu so na bosom ba ko na de ye wo obia ne kwan ya wo fa so a osa ne ho me fa se wo tete ne ho ayi firi ne ho obia wo kwan ya wo be fa so a because me ne onya ye din nya ba ko nti se ba ne se wa koro me ama me ho fi kwa yeah wo kwan bia be kire me a efini nsa ama na se me kire kwa bibi na efini nsa aba ma de oye ma me anse ni pa de eni nti na medikan ka kire se atade wo sha wo mu se e wase wo san si oyi me gidi se wo to atade we no wasi be buru mpensa ana nti sa na abrabọ no nso tie te abrabọ no wo boko wanimu a wo bona wo ko wanimu no na sanso na wo nya atamfo a omo nso pese omo tew san what you say omo nso pese omo tew san na wo soso wo kwa akire se nia omo pese wo be yeye na wo nso yie na wo yeye nti e wase bre bia wo problem na akoduru ba bia awase wo san ko spiritual father ho na wo san nye se nia be ya wo no obi ntimi ntwe wo san nti emere na so enan na so bia na so se me yama wa enfie sei na kopima wo sa wo eno no be gina wo no ade a wo ye koso a memma se wo se te san ya bra na ke se de wo ye na ekofom ya na wo ni permanent one na no ya nipa no okwae no ano nipa ye ade bia ne ho oheno oti wo yi se si bayie ebia wo be ka se hunhu bi da na se eni ho omo nso wo ho no tembia omo bia nya niu ye fra ne se kwan ya ode ye wo die na ade nti wo ya ade na manipa na ebre ko a wo nso wo mpe wa asem no wo nso pe kwan a wo be fa so a wo be si wanim what you say obi wo kura awade kura na wo kwa awade a ne fie abayifu ana se ne fiefo mpese awade ne be yi ama no okoya na wasan aba ye wo kwan ya ye fa so a ye ye ni nyina ediba nipa malam obi timi ko ba bi se nyema bi nkoye mame maba wo ba me ba ye no me ba ya de a wo be si se nipa boni ni bi apese oye me bibia enye yie ye obi won so a wotimi ya de ma ebi a me nua na eye me mpese me nua bewu na waya obu a se me ya de ama wa nipa no oba ho a obewu eno wo de na tisen se obi ye anasese wi eye wunua ye wo kwan bebira ye fa so a ye bua nipa memmetima ya de ama se ne be ya wunua wontimi ma wo ho se wunua na ye wa wontimi ma wo ho nye se wontimi nante mba wo ho ba honhom mu no wontimi ma wo ho wono di agro wo nchen a obewu nye se bia meji na firi ho ba se wo ye chinchina na se wo si wono wo yi wa firi ho na se eyade a wo ama me kwan a wono mo mbekọ na wo tiase pompe mi yi ani ono nso ni wono di saa na de ne tie malam ti se obi ba wo ho na oba bisa anase oba hwe ne honhom ade ne waya won na ho preko anase kwan be no be fa so a obeba so obi pese oba me nchen a me number no obe frɛ me unse me dikan ka tio se me ye no dena ana man ka jire o me ka tio se me ye no dena ntino me no obi pese oba me nchen a won frɛ me o frɛ me a me kire o kwan a obe fa so a obeba me nchen anase die wase wo pɛ anase we na wase ye na because ye kan nyina no ebinumu wo abrochiri anase outside a wono omo nyina ehwe ya anase omo nyina tie yen ntini se wo beba me nche afrɛ me wo frɛ me a me ne obedi nsa wo so ofo no so na ma kire okwan ya wo befa so a me ne obetima ye den akasa anase se wo ho a metima ya adwuma na ma anase se wo betima ba na mama ba na ma ya adwuma na ma kama se ne be ya wo ho beto na wo soso watima nya bibi dia ba fie yo malam asam bi se ba kwa me pese ni bi saw kese ene se empempi no aya na nyema bi kire ya dwe na se ye kosa na obi obeka se bra
bra frɛ me na de meka no na bra na yɛsɛ wutimi ma obi unya baabi ma obi da ma ne be ya de a ɛtra so da ba ko da mienu da miensa na sɛ emne tenten ana on sɛ yɛsi ope adeɛ ententem so a wonya adefo ana wontimi de we ase because ope adeɛ ententem so a adefo na wonya sɛ wonya da agye hwehwɛ wonya da agye hwehwɛ mu ende kura wokɔdwom na sɛ wodu dwom na sɛ ope adeɛ sisi a wobɛtɔ wode bɛkɔfie but enkyɛ ma wo nya abotre ne pɛ adepa na adeɛ no mboa wo sɛ ne ɛbɛyɛ adeɛ no bɛtumi alaste ama wo wo ba me nkyɛn a awase wo ba deɛ meme pɛsɛ me deɛ meme kyerɛ wo na wo bɛyɛ a wo ho bɛtɔ no ɛna wase wo tie ɛnyɛ wo mom na wo ba bɛkyerɛ me kwan a mɛfa so a mɛyɛ adeɛ no ntɛntɛm di ama wo because wo no nka wonim yɛ a nka watena wo fie ayɛ adenti na wo bɛba me nkyɛn na wo bɛkyerɛ me sɛ wo ɛndɛ nko na nka wo pɛ adeɛ no ayɛ yɛ wo noma bi wɔ hɔ a ɛndɛ wobɛtumi ayɛ ama wo bi ɛna yɛ wo bi nso wɔ hɔ ɛndɛ nko a wontumi nyɛ mma nipa no gye sɛ woboa wo ho na wabɛda nti abibia ne ne kwan a yɛfa so yɛ nti woanboa wo ho woamfa saa kwan no ho saa kwan no so anya adeɛ no ama nipa no a ɔkɔ a ɔbɛsɛe wo din sɛ asima asikura no wɔnni hwee ba wɔno mmom na ama wo pressure a wantimi anyɛ saa bibisa no ama no wala me kwa chero ma send the say chapter ya wa how bebre sani odasani do so saa na obi ane ne how yeah e pesa obobon how ahodo a utimi so ano ema ahwefo eti anokura me se o ba me nkyɛn a osika sem nkoyi a metimi aboa wo afrisa afa ne mu se wu ya adwuma na se adwuma no omotiti wo fa adwuma no mu a metimi aboa wo obi wo hɔ oware awade no esheki oba mema na gina ho ama wo se ne ebe ya wo pɛ no no obi nsusu wo wanya sika no wapo na abusiafo because abusiafo na bɛboa ma wo kɔ ana se abusiafo na dikan boa wo ma sika no ɛyɛ dɛ ɛba wo nsam adenti na wonya sika na woyi wo mama bushani amu akra unya asama bushani ntine nse wo se wo ho ntino wase we mu nyina no bibi mɛboa wo na bibia atoyie ama wo na wo soso wa hunu kwan a wo bɛfa so anante wo wiase mala mabushani bia wuo na owu ye no mentia meme biwo mu na wa ye ni ma nyina a na mo anya ho ade a ye ni bi sadie na esipa se amonye nyina na ewu ani nipa ni wu ya na motam no na mo afa na kosie enye sa na ade ne tie usie ni wi a o se fa odi akire no wa hu die emma ne pa ne dikan ejawo because one hwe ochina kwaku ochina ya watoa so what you say ti sadie no esi a awase wo hwe ana se wo ba na ye hwe ni ya we sa no mo we nyina na ya ye hwe a ya tembia no ye ho kire yen ana se tembia na ye ko hawo mu yes because unante sa kwan no so a ana se wo fa sa kwan no so a obi bia be ye kama because one ko hwe wo ne ani wu asem ana se kwan wo fa so wu ya e bia kura ye kan kura no ade ne wakɔbɔ kro no awia na o ma bɔ ne dua na owu ye what you say obi nso so no wakɔdi awubi ɛna nipa no sa ɛna di no kɔ saa haw no mu nti no ɛno no tu saa na mo na ye wo ho kwan a wase ye hwɛ ne ye boa na bibia ɛyɛ kama se ne ɛbɛyɛ a mo no se bibi sa ne simu wo ze obi tumi ka se wo se wo no kɔ deɛ o wabusiafo o de be das deɛ masa enye sa ye mu bi wo boy dua enye yi o ɛna meme no me pese wo no ye boy dua enya wa me metima ya ma ɛyɛ common malam pacha to da be hu obi no hye kawa se me fo bambo no me fo ka me yese ano no nyina otumi ɛwɔ hɔ ɛyɛ re malam ebre ni nti no me pese ye beje ahefo brebe because na Ghana time na dey nyeska enti no pese ye twa so nipa obi hwehwe wa ahe no obenya obi hwehwe ma won hwehwe me free wa o hwehwe me a
me wo wa ne wo patemben e wo northern region na se me wo nipa e friend se tambia ya me ba me pani bi nso wo techiman me ta ba ho nti ebia me ni wa na me wo techiman nti no frɛ me a me kire wo ba bia wo benya me pato fa wo number ne tuja the number is 0540 592777 0540 592777 and say my number e wo hono no malam ade ne number atuja omode hwehwe no wate bi kire wadwena na wiase no ye nante mu saa keke wo nante ma de bia yemfom so e wo se ope pambo mu atitaifo anase huhum atitaifo ene no nipa ho ohu wo ni nipa na ma na wawura huhum kakra wate na de obe wo no ono na obe yew ye odi wani besusu no bia na nye ono a de won office na cha ono bia na ono na edi wunya ni nyina be de ne wahu ati so wapa huhum atitaifo ansa na wahu na brabo na akosra ma me di oba Yesu edin abo a me ni wunya sam da edin abo a we mbone a me hu sa edin no na abo a me timi sere ma de achi fiti anapa kopma nyumre frem oba Yesu ba bia be hyere bia aha ye kode TV na me nka ho me do so nya abre na wo ne me tena ase ye program ni makra baba